Yesaya tia duasanum. Esre so ne nkyekere benya anika, na anwea pradada adi ahrusie, na ahane se nhyerene ara na ebeguyo, ahosepe ne osebomu ara na ebedi ahrusie. Wode Lebanon animonyam amano, Kama ne Saron ahyehyede nso, wɔn a obehunu Awurade animonyam, ye Nyankopɔn ahyehyede no. Monhyɛ nsa aye betedin, mumia anankroma agumu. Monka nkyerɛ wɔn a wɔn akoma atuo sɛ, monhyɛ mo ho den, monsuro, hwɛ, mo Nyankopɔn nie. Ɔde awerɛtɔ, Nyankopɔn na muhyɛ na ɛreba, ɔno na ɔreba abɛgye mo nkwa. Ɛno na anifrafoɔ ani bebue, na asotifo aso atue. Ɛno na apakye behuru sɛ ɔforoteɛ, na emum tɛkyerɛma atodwom, na nsuo betue ɛsrɛ so, na nsuansuwa asene anwea pradada so. Na kuma froteɛ bɛdane atareɛ, na asase pɛsɛ ayɛ nsuwansuwa. Ɛsrɛ so kramantena bia a wobutuye no, ewura befifiri aka demire ne mɛwa ho, na tempɔn ne kwan bɛda hɔ, na ɔbɛfrɛ no ɔkwan kronkron, deɛ ne ho nteɛ remfa so, na ɛno na ɔde bɛma wɔn. Ntetekwa mpo remfom kwan wɔ mu, gyate biara remma hɔ, na angonwaboa biara rensi so, wɔrenhunu bi wɔ hɔ. Wɔn a wagye wɔn na ɔbɛfa soɔ, wɔn a Awurade apono wɔn no bɛsane aba, na ɔde dwom aba Sion, na daa anigyeɛ bɛtena wɔn atifi, ahosɛpɛ ne anigyeɛ bɛka wɔn nsa, na awerɛhoɔ ne apinisie adwane.